kan de won kran kuma sa takra de ma ke Sompa ewia hatsa capsules na mixture o satan for o sa do tatahwe no na mo woni finhia du mienu ana sa wafa afuro wo ma akoda no fo te sa de pamo a wo wonnom bi 21st clinic the sciatica commandant sciatica no wo na ye hwehwemu hunu na wo munya ano aduro de ma ye nkrabata no eburu dunum ewo maimu wo mo nso ne timetra bosompo ekwasa buru ni fita yare na kwadwo Jesse Company Limited adanse hu ne mapa nyina wo no ne so no ewo Ghana ha eni baabi bia wa wotemenka na yekoso ani yaka wo se ye atwuse pause yeso fiti preso o se moja ba nenso so de yas epa tie bia eye fita awie kase no enam free Sompa 106.5 afofi ya mfantena fie enti ye de namba bia Paris France ton adamfo pa radio fa ho saa na yiko 100.9 Kumase so enam ho 93.1 FM eni Kumase Sompa agiba bia ewo hwada braka afi Sompa 101.1 na nse yedura to emantem takra de no Sompa 103.3 enu achi Sompa 106.1 Bono East na hinkro tachiman na duru nkransa yede amawo 90.7 wonuma wo sunwa nyina efa efiri 98.9 na doma menim asase pason so wonuma je ewo Sompa 101.3 www.sompaonline.com nsem ni nyina agu ho Facebook wono ka ho de akire follow yen ma wadwen mra ene e ka se comment no ewi a mobi nso nya bi ene share no enye pese menko mefa ewi akenkanfo no eye triple A mine ejapi Apam Dadaa mene abena badu adepo akofi ye na ye homra na decoder no so nso ye gina hobi afe yanyebre na ensam ne yentutu ne srene abasa sesei se wo hwe osra na so no wakenkan ya de nti enne utifie ne wankɔ adwuma na wonso a wanhye dan kɔ asɔre bia no Yesu amane hunu eda ne ntira ɛna wonom nso ɛkɔ asɔre na sabire wo mabotuntum mu enyina ayese awia kyenche mere ya ayere ne ho boi no mere mudua no ɛda kwabra ne kɔ ho a wo mode ne kɔ akotua bepo na tifie ton ne nyina ayɛ mbɔ ne ntira ɛno na yato ne din sɛ Yesu amane hunu da anase Good Friday na ko bi wuo den na ye gudu eno ye boni a wafa na wode komre mudua no so na gya wasan so akwa ye enkwa eni awie ye ntira na eno na nam so ama enya duru saa da ya ye hyeda hye ho fa no a dodo na boni a wono ma ye nyina wo boaboa no etime ekokọ gye wo mani wo ho esansa agye nkwa ne fa de akọ na ene uduru bepo no so ho me kire kwawu firi obome mpraye so keka edekwa adaje ni posokra atibie hode kra no wo ma tibi papa mampene Dramani Mahama ene ne dom kra wo maduru hode da na ansa na da yi beduru so no wo mo hyeda bodwa ewo abankasiem mekire Jubilee House kire se wo no ma siesie nnwuma ma eba entrepreneur afo a wo mo no annwuma be se ahensia de ye so wo ma sene ama wo matumi abiebie nnwuma no ama afoforo nso atumi anya bi na wo no mayo na ekono kwawu ene na afa ya ye no kwawu no eho so emfaso no bibefiri ho de aba na nya duru Easter ise ya obi bia ni ho a wotena se obia dibi edi ne yie ene nti na duru Easter no ye de Sompa kase etro e wo mafiafiem wono ma won nsore ahodo na Ghana fo kire ye ka Easter no anase Good Friday no a sade wo musi ti ase edefa ne sade wo si edi no na de ye ntie bi mra ye bia enko pi wo akire bewu ye kwa asori a ye hye black ana obewu edeje ye boni ti ye kwa ye hye black me kwa asori akopipa me boni so Yesu abewu ede aje ye nkwa Good Friday no ase no because ye boni nyina achi ona bewu aje nkwa nti wa wo so ye papa enye boni ne hunu ba bia owu a obekọ Good Friday na Yesu wuye ene ma ye woni ze me do mi ze ye kwa asori ye hye ase yi atade bi kwa asori ko ya bobo bia ohonum saa bra Yesu Kristo ye boni bebe bra owu amaye no e boni ni nti na Yesu Kristo obewu amaye eno ye Ghana fo bi sade Good Friday no wono mote ase ene wo mudi no ede afa na sade midi kan bo so kire wo se ene uduru atibie wo bome mpraye so ene ne aka no a
adaje ni poso kura dodo na efro bepɔ no sɛ ye tworo no man ka bɛka sɛ gavari bepɔ no ene na wo mo free sabra meka sɛ obempɔ nana kwaku ampoma waduru hɔ dedaada kwaku ma hai yɛne apam na sesie di kan fa ya sha se free bra wo fro kai free sekre babi a fa ye ne babi a wo si fam a waduru bepɔ no so wo si wo hen na waduru hen yo mayama atiefo nyina ha emra Sompa 106.5 FM so Accra na sese de Sompa aba bedru kowmamu na sene wo kan won kran na yefin kran and the ba kowmamu no yesase nyame adom we de manko sekre migina bi wo St John so Junction so ho no a na me fa bi nanso ye ka no etu efin kran no na abo anopa 6:45 anopai ena ye ka etu yes ye de ni chiem e wokɔ ye bedu nkɔkɔ na abo 10:50 na just ye de a little over 4 hours ena ba bedu ye ni nyina ne sɛ ekwan mu no even toku ase ankasa transfer bedu amasamai na bedu nsewo ma bedu suhum aba bedu osi no poku ase itself no na traffic a ejina poku ase na wonko ano na nya asem ketwa ye nkakra efiri mu no nso no Oba bedru to say Apega Junction. Ede babedu answer bedu lenda door Ebunsu Junction no. So na ejinemu ho pa. Na amount for cars are break it down e wo kwan so wo munya free nu kwawu. Esan say America tente ene overtaking ahodo e kwan nso nya ninti no. Omo bobo kwan no mu basa ya obehu na obi tire pai obehu na obi we ya tia kwasa ama accident kakra nso e wo kwan so a ye bestra driver for say one more eba for no one mo enya botres efri Linda door na say Bunsu Junction e de eba no na me hu say na presifor e wo kwan so a when ye baby abedu bia wan hia prade hia presifor be say miensa ne nine ubedu enyinemu a ene fia day eye enyinem market day e na asa akoya for feeder na asa akoya gufrede no said the traffic catchy a free asamaitan for it. Ede ba bedu so betra enyinem ankasa de bedu enyiresi no and also traffic e wo mu pa and nti say bia ye hoho na wonam kan so afei na wo ba kwa fufura na oka no wo de ba na watieti ason kete anye saa na o de kwa akobo bitu esan say ye bumper to bumper and amanfo e de ba na kakra saa apam se unya ba bedu enkokɔ a ehɔ na asem kɛse na nkasa ejina efiri etibia man from aye ode babedu nkɔkɔ new station nkasa no traffic a ejina mu a ansa na de babedu nkɔkɔ habo base ketwa na udu nkɔkɔ nkasa nso itself a na sane amanfo ani abre ton ade amanfo twimomome ono mu a ewo speakers akɛse a ede ye advert enso de bomo niema ho dawuro ewo nkɔkɔ na wunya mfro bepɔ no kra no eno nso kra asem kɛse pa amanfo ji wani amanfo twa ade na amanfo nso abakom pa apam na asem kɛse bakom ne sesei ufrin crime na o ba nkɔkɔ a wanya to say sprinter wa nia airfo kra no ombeji 80 Ghana cedis kana sika no 800,000 and so first no nanke ye 60 Ghana cedis and ye ni wanya no nia airfo kra no amanfo eje 100 cedis and ye nkɔkɔ nko a se utri ye nso a obenya bi from circle de oba abetisia and no obetini atua 150 and as 200 cedis from circle de ba abetisia kasa sesi amene o kasa imafuro bepo no na o furo bepo no so a wo no a won wasi de ato pampim se be ya obi free bepo no so enkoto efu no mu no eno wo ye pension na hodo ene e udu ho a ubehu samanfo penti he de kire sampa wadu kwawu na womo kire kwawu niema wo ene kwawu nkro na hodo bi a ewo wa ha no amo chocho ni nyina edigu wo ne ho a enya hwemkuma eye feyi pa maba ma fam prae so ma fa obome kakra ena maba bedu etibie na traffic a ewo krom wo fu obepo na efiri anso na obedu etibie ankasa odua na ma junction ho a odi ko ba bia gliding festival no ekoso wo no ye fa ba bi Eastern Palace wo no Eastern Palace apuye ahihie ho no sompa no wo mutie sesan se yete wo akire
enukura pa amanfo agidi agum wa ha ma kra na ubehwe se ne traffic na isi bipo no mankasa edibedu Eastern Palace wo ansata no edu for government hospital na wo dia ba bedu atibie so udu atibie edikodrum prae so edi ko ogbome no apam se unim baabi a betimi apake o kai enkofa sem bi e made a na wa pake no wanante anya sa efre tibie on prae so na se wo di ko ogbome dia ni how many nka obetimi edi traffic mu beye se don ba ko ne don hwiri mienu ansa na wapa kodru ogbome ekwan ba ko dan kokko de fa ogbome so fa pan no de akoye koto be kuma pan akoye manho ankasa ntino o fa so a ene wa na opesa wo mpa wo kai no a na ado kai ne ko fa so me ni wo ka sei manfo nam ta kwan ne so enso ubedru ho no na no so traffic achi ewo empo ba bi ekwan ne nye no traffic achi wo ho no enya sem kuma kra me ni wo ka sai afina me di mani akyeremu ewo ba bi a paragliding festival no koso ankasa no na ewo se bi bedru ye no me fa krom na me hunu se ne ejatonde koso nanso apam se wo a afina wo be free nkran ai se o ka se wo ko sekre akofa kai e de afiri ho de abade a oloi fe nkwampo ode ba no na se obo aho be se 150 Ghana cedis ansana watimi de aba bedru ubedru na se wo so beba ba bi a ye paragliding festival na nkasa no so a udru Ojuanama junction ho a ene obenya private car wo ho obenya taxi ankasa nso wo ho ena ai abobo ya pride yi eno nso bi free mfae so e be sen ko ho nanso ubedru Ojuanama junction wo car obenya de akono honkwa no taxi ana private car be fa do akono obedi 20 Ghana cedis ansa no de free junction so e de akwa kodru be bia amanfo betu parachute no ankasa no na se kodru be bia amanfo betu parachute no dia ene ye hona the venue of attraction ye ka kwawo no a e hona ne kase pa egina e ba no daytime no a e hona egina nanso se edu anajo e ya nwumre no dia efiri mprae so edi kosi ogbome no e hona sabio ye no mu a ye nim se ye betoto bi ene wonom so apade hunufuo e pese hunu bie no e hona ndu wani kire gbome ankasa e na kase ne wo apa minti min kan wie wo bere ko ameyi bambo edi efrim e wo kawuma mu meni wo ka sei wonam a e kamia ye se losifo na ba ko e san se enrampo ansana ye ba bedru na reporter ye nya ye kire se sa VIP any metro mass bus ni bi no na eno nko asat enra 5:30 na ye nya ne ntie se ede 24 maako bus na maako du nsia eno nti no mo ka se mantam bia bus baako na nso me ne wo ka sei tani ye 24 no ye guso de wo mo ba wo mo eguso ba enye immigration for kakra wom fire service for kakra wom Forestry Commission for kakra wom ena for kasa ena soda for kakra enso ewom me ne wo kasa yi maba do ba bia ya bo pampim prosifo a omo wa hanko ame ha mani nka no eburu be se ekobe aduonu e wa hase a wo mu nyina ehwe se bambo sam de ebetimi akoyi pa eno nti apam bi kamfoni ni kakra e de akire se ne yakwawu no enne etie de a na kakra betimi abo ne tofa e de ama wono no afei na me di mani akire mu ame ko ba bia Kadari festival no koso wo midru ho nso a nia etie bia no ye ma etie for ason ate Obrampo nana na we Obrampo aha se o afuto bi de be mayen a asem be na abeka e de amayen titru ye se mframa bone ebope de etade no watan frem aba ni sei no wonu ma bone bon wo mu tirim be sheda ye se wo mu wurawurawuram afuto be na ade be mayen afi enuane be na easter o ha agiba bia e woja so yo apam afuto ne yensa sie mfefira hyenkafo so ne edi kan se ukita wo ankasa wo kai na se o ba na se bepo no onfo da afuto ampani de man se anka pedro bani bi a wonim bepo no sani ebe ya onu ankasa ebetumi ede wafro bepo no anya sa se amanfo apam ne di kan mami di kan fa we ntwam ansa ba bia president abo pempim ameka se mabedu o se bia na woduru ho a assembly for educated ticket wo ho ansa kura na obenya kwan ewura mu akokura no na adi se wutia 10 Ghana cedis edi ticket ansa na watimi ewura mu afei memfa bambo no a ye de famu edi akono se jobani bi a oba
na sɛ onim kwan no na meka no a saa nipa no ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛpɛ drɔbani bi a onim kwan no so ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛnya drɔbani bi a onim kwan no so na drɔbani no ɛtumi de no afo afei nso ɔba bɛduru bepɔ no so ankasa nso a sɛdeɛ traffic tiɛ na sɛdeɛ traffic tiɛ mesotɔ menyɛ report na menyɛ nti sɛdeɛ tiɛ no sɛ ɔba bɛduru na sɛ ɔwoforo bepɔ no nso a sɛneɛ bambɔsɛm ɛteɛ ɛwɔ ha no ɛwɔ sɛ wonya wo ho abotɛ na sɛneɛ bambɔfoɔ ɛbɛkyerɛ wo sɛ di traffic ne so yɛ ne nkakra gyina ha tene ha ansa na waduru no sɛ woyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ afei sɛ adwembɔne bi wɔ wo tirim sɛ wopɛ sɛ wobɛdi bɔne bi a abam ne yɛdi kan sɛsiɛ ne sɛ sɛsa woadwene ansa na woabɛduru anyɛ saa deɛ a bambɔfoɔ no bɛfa wo paa sɛ wɔn fa wɔn nso so a ɛna ebi a wɔn bɛsa de wasa wɔakyi aba gawurum ɛwɔ nkran anaasɛ ebi wɔn de bɛkɔ kumase ansa na wɔn watumi aba na ɛna eyi sa no di kura na wɔnni bie koraa afei wɔn mu a enim nom wɔn mu a sɛbi enim kakra yɔ no wobɛduru a na sɛ wopɛ sɛ woyɛ bi a afutuo no sɛ ɛnyɛ mfa ngu kwan ho ɛnyɛ nwura mfa ngu kwan ho nyɛ bɔɔda mfa ngu kwan ho anyɛ sɛ no nso bambɔfoɔ no hyɛ mu a waso ɛbɛyɛ hye paa afei nneɛma hunu ne sɛ Ghana Ace Commission nso abɔbɔ pampim kakra yɛ a wɔn ɛkyɛ ɛdabea mu bɔ ha ɛde ama wɔn mu a wɔn nso pɛ sɛ gya aba ne sɛ no wɔn esi wɔn agede mu kakra no wɔn kyɛ ɛde ama wɔn no ɛyɛ fa no kwa wɔn de ma free yɛ a wɔnti afei Ghana Health Service ankasa nso de wɔn ho adi ma wɔn nso ɛkyɛ bie a wɔn ɛsan nso ɛyɛ free screening ɛde ma amanfo a ɛpɛ so wɔn ho wɔn gyinabea ɛwɔ ɛyɛ yadeɛ kɔfarbae HIV no obi obesi ohunu ni gyina brɛ ɛna afei nso ɛyɛ hepatitis B ɛne nyarewa ahodoɔ bi ɛka ho a ne nyinaa no ɛyɛ fa me kwa yɛ a wɔn ɛnyi obi ahwe ɛno nti apam ɛba no aduanesɛm nso a aduanesɛm no ɛne yɛ mmaa yi mu aduane papa bi te sɛ borɔde ampɛsie ayɛ ampɛsie ɛna afei nso ɛyɛ fuo banku ɔmofuo ɛna afei continental dishes ankasa nso ebi wɔ ha baabi a wobɛfa biara no amanfoɔ abɔ pampim ankasa a oti agorɔ pim ya amanfoɔ ɛdi wɔn ani fufuo no nso no apam ɛnyɛ nea yɛde akɔ machine no bi nea mmarima kantina wɔn gyina so ɛbɔ ne tipam no ɛno bi a ankasa ɛna wɔn ɛyɛ no wɔ hɔ a aduane bi a wɔpɛ no ɛne ɛnam bi a wɔpɛ titiri ne nwuramu nam nyinaa no wobɛnya bi a ɛnya asɛm kuma afei anomeɛ kakra nea ɛboro nea ɛmboro nea no wɔde ne wɔfɔm kakra ɛna afei afrafra ahenefoɔ no ɛne afrafra ahemfo no sɛ wopɛ bi a ɛno nso so wobɛnya no nea ɔmbɛtumi afrafra no kam ɛde ama wɔ ɛne wobɛwie no na wotirim ayɛ wo sei dɛdɛdɛdɛdɛdɛ apam medase amu kɔsoa na hwɛ ho so yie deɛ o sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛba bɔkɔɔ na woba nso a na wode kwawu no ankasa abrɛ yɛn ɛwɔ Sompa yɛbɛde wase awie ene wobre na sede wosi akeka nsam na agege ho no ba bedunom sede esi adɔ wo mo kɔ na ba bia wo mo gina de menyama hwɛ wo de yɛnkɔ hɔ nsomra yetu fa sa okwadie besramo ani sembo jabum efrim wapoye emantamu na ne akwawu atibie ene ne mpatamu abepiem wasante mantamu batema abato mpesua so ho ne amane boni ba wa bedu enso ehela ehwehwehwe ene Yesu Kristo sa odo yan ni wo bewuji yen kwan ene ye Good Friday yi amanfo wakwaso de no makwahye na nuonyam no obi di osantoa no bepapai no enti no sport ahodo asade bi mu hyehye ho ebogi won mu asom gungungungum no ene ne kwado ne nyina ba wa bedu ede mu amane esom yen ba wa bedu wotemenka afihia pa eba Sompa so afen gọọmenti ya afise se di na ese wafoma so ade nyina nyankopon waye ne kama e de ama o Sompa FM mo ya da se papa se wugina bantema abato mpesu yasen ehene pote na wugina eya sport o anase eya ba difference wom e de na eko nini aba ma me na wase ene awie na mintia adehye ne atiefu a wotie Sompa ene awie na men ka se wasem no abisam no mpese mi yi ne makoma ko san se adekye ya no maba pro kakra ewo eye bantma abato mpeso aso ebi kan no medimani akire mu ewo asafo ahodo mu sani ye nyina yipin dada no se ekoiba no se eye Good Friday dia na che se Yesu ebewu na Yesu bewu nso dia ye nyina enim se asore titire
ɛna ɛyɛ asafoma ɔmobɔ twi ne trada ɔmokɔmu na ɔmo ne Yesu akwaku na ayɛfɛ nti anɔpɛ yi medi mani kyerɛkyerɛ asafo ɛwɔ Bantama constituency mu sɛ asafoma no bi wɔ ha ɔmo ba na ɔmo hyɛ tuntum ebimu nso ɔmo hyɛ kɔkɔɔ mene ebimu didi nkɔmɔ na mbi so ɔmo sɛ na tuntum no kɔkɔɔ yɛ na ɔmo tutum sampa Kristo a ɔba wiase ɛba nipa tebea mu ebewu yɛ na ɔde mogya pepa ɔmo bɔ ne nti sɛ ne bere yi ɛyɛ Good Friday na sɛ Kristo ba bewu dia na ɛne ɛwɔ so ɔmo ne nyinaa bɔ mu ewuo ɛne ɛna sɛ akɔyɛ anika sɛm ne awrɛfo sɛm yie fa isan so ɔmo agye nkwapa Yesu Kristo ɛba bewu dia wɔ so ɔmo ne nyinaa bɔ mu na ɔmo no wu nti mini aba mi free aso dem mu pɛ ɛnam sɛ no anya hwe kora no yɛbɛwɔ nkɔfo bi nso a ɔmo nso anigye kakra wɔ mu nti ɛne yɛmede mani kyerɛ mu ɛwɔ parks ahodoɔ mu ɛne mi free ɛyɛ abronsanse a ɛyɛ ani nyinaa wɔ abrepokuma mu no abronsanse parks bi ne ade wɔ waa nanti mu a na mede mani kɔwie ɛwɔ Bantama mini aba mɛka sɛ anigye deɛ ebi wɔ asantemantam ɛyɛ beaeɛ a ɛyɛ Bantama constituency yie paa ɛsiane sɛ ɛnɛ Easter deɛ nyina yɛnim ɛyɛ ɔdɔ ne adidie ne ade ɛna ɔmo yɛ nti ebere mu deɛ sɛ wote si mmɔnten so a paaba ahodoɔ mu deɛ nipa twitwipia nkoma ɛnɛ ne ɔmo aba apie mu wɔ hɔ a ɔmo bɛpɛ biribi kakra ɛde agu ɔmo minim ɔmo nso ebedidi adɔfoɔ nso a ɔmo apie a ɔmo akɔtena ɛyɛ baabi a ɔmo didi ɔmo ho nso no ɔmo yɛ saa deɛ no nti sɛ woba asantemantam ɛyɛ Bantama constituency titiri paa deɛ a parts ahodoɔ asafo ahodoɔ mu deɛ nea ɛwɔ sɛ kɔ nyinaa wobɛhunu bi ɛwɔ ɛyɛ Bantama constituency ha nti mini aba sɛ wobisa me paa deɛ a na Easter no nso deɛ asantemantam mu ɛyɛ Bantama constituency no asafoma edi asɔre ahodoɔ edi ɛna ɔmo nso ɔmo paa no ɔmo nso ɛyɛ nea ɛsɛ fata mo wusi montene so no papa ahodoɔ ebinom hyɛ tuntum ɛna afei kɔkɔɔ wanom ɛhyɛ yɛ no ɔmo afa nkɔ asɔ dɛm ɔmo de kɔ sport dabi ɔmo a ɛhyɛ tuntum ɛne ɛyɛ kɔkɔɔ no deɛ ɛyɛ ɔmo a ɔmo kɔ asɔ dɛm na pap no koraa no mekɔ ɛna nipa maako mmienu bi nso ɛtete mu a na ɔmo nso ɔmo hyɛ tuntum ne kɔkɔɔ na ɛnam so ma mbisa ɔmo no wote asɛm ɔmo ka ɔmo si Kristo awu na Kristo ɛbɛwu deɛ yɛ awerɛhoɔ nti ɛwɔ sɛ na deɛ ɔmo twitwa bi ɛsiane sɛ awerɛhoɔ aba deɛ ne ɛyɛ ntwitwa no a na ɔmo de twitwa saa kɔsi sɛ ne kwasi ada so wɔbɛsɔ nti kwasi ada no deɛ na ɛte sɛ ɔmo bɛbɔ fitaa na ɛberɛ mu deɛ ɔmo te paabo ɔmo twitwa bi no deɛ ɛne ɛyɛ awerɛhoɔ na ɔmo nyinaa die nti aso ebi mu wɔ asɔɔdan mu a ɔmo su a ɔmo deɛ ɔmo som na ebi mu nso wɔ paabo ɔmo nso ɔmo twitwa bi ɛde ahyɛ Nyankopɔn anuonyam yɛnante mu na ɔmo de ma no adama wansa kyerɛ ne koraa sɛ yɛmfa ɛnsa no adene ɛma deɛ ne werɛ ahoɔ enti no wɔn mu a wɔwɔ sport no wɔn so wɔn werɛ aho enti na ɔmpa apantoa no na gyina so ma yɛn ni o abusua wohyɛ wɔ Facebook ne so a ɛyɛ Sompa 106.5 FM ɛyi Facebook no so ɛyɛ Sompa 106.5 FM sɛdeɛ wɔtwa hɔ kakra ɛde kyerɛ yɛn no deɛ bra ne bɛhwɛ bi enti no cars ne yɛkɔ ni nyinaa yɛkɔ sport ho we on the way to the sport wɔn ani bida abede no wɔn si Yesu Kristo ɔno anapɛ ne ho asɛm ɛne wɔbɛwudi ma yɛn enti wɔn awerɛhoɔ ka wɔn mo enti ne sɛsɛ no wɔasɛm atwa to akora Bantama abato mpɛsua so asantemantam deɛ atwa to akora wɔde soma ade hyɛ nea mɛka no sɛ mpempire a yɛn nyinaa yɛdi Kristo wuo ho adanseɛ no nea mɛka no sɛ yɛn nyinaa yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛbɔ abrabɔ a ɛsɛ ne fata na medeɛ nea mahu no sɛ paps ahodoɔ no deɛ mini aba yɛnya nyɛma yɛnim sɛ afei na nnipa mpempem ɔmo pon asɔre a ɔmo nso bɛte asi mu ɛsiane sɛ nɛ ɛyɛ adɔfoɔ da ɛyɛ den a obi ne ne dɔfo bi obi ne ne yere ne ne mma ɔmo pon asɔre a ɔmo bɛtu fa ɔmo kɔ akɔpɛ baabi atena nti ɛfi awie ya kɔsi anwummerɛ deɛ menim sɛ po so ani adagyeɛ koraa ɛsiane sɛ Bantama abatoɔ mpɛ so asoɔ ɛbɛhuru papapapapapapa mo ɛne wama ne bawa bɛdu Ebusia yeni amani boni bawa beidu kwa chichi komo free asante emantemu Bantama abatoɔ empeswa so ni nyina ne se yenu ayi ekase Good Friday enti ni Yesu Kristo wayeda yi anadwi wo bewu ebo be no nwotwe ekwa na no mekwa akɔkyere no ɛhɔ no obebisa wo mo se ɛdeɛ na mo bɛkyi mi amukuta asekan ne mma sɛ deɛ mo kwachi kuromfuo yi
ene wo ye dan wodi nkyene grama wo mbechi na nadwi na wanu akuno na yeso ye ho asan yen na oka se adofo da ni nyina ene se Yesu Kristo odi kan do yen enti no obewu ma yen no enti no oka se eya adofo da no we nya Valentine Day we Good Friday Yesu do yen no obewu ma yen asante mantemu ba wa bedu enso amane bo a wadi free bat ma ba tompesua so eso me yen eno adepa de ne Yesu no wo mo nche no na mo me de ne de wo ma che no ya sesei waduru mremudua no so hokra na mamenko na mene kwa me redu nso nkodi nkomo ehwe se ba bia woduru ye no de na wo moto se eye ho niema ana se oha eye cross no ene ade kwa me ma hai abai ma do so a na sesie ehemfa na agina na oha dwabem pa na ekoso esanse ye bedi id no ye pe kurikuri awiokoko wo cha ato ne yenya na eduru Easter bekere Yesu amane hunu de so de na ashoto Apam mame no wase se dia wedi kan dia tudwa mpelifo se yeduru amanfo so ane yaka yanom sabia me no kase yeso ame mpatem na apam me sumi de mani ahwe na de tira me bi sa be nyina ayese woni kese Sompa so ame ane di kan babo ade na ani an ene yeda yeni de ani ahwe egna from ha sabe ni ma egusu gidigidi e wa santimante mu alo na eba ikodu ho na Apam de di kan no na me fa ho fanya so mu kakra se de ayi na di kan ehuru se ene eye da Yesu na mani hunu da na me di kan ko wa so ame holy Rosary character edemu ena me di kan ko na ho ena sofu pemi Father Peter Otei Amoatin ene me di nkomo no wo kire se bia Ewade Yesu Kristo ni wo esitie na ni nyina chi mu ene wo chi mu se wo be sre Ghana ya chapda se de asem tu obi so ye de ko asendi bia ye mo modin te ye be asem mu yi papa titiri ye ko tutom wo de afutu de man de da ye no ya ye hwehwe asem mu yi ese ni pen bebre ho no a ye de asem atu wo so wa bra omu enifo ena mo ma so awon tumi anka ni ye ni tino e ba sa na court hwehwe mu yi ni na no wo kire se Yesu Kristo ni wuo wu ye se nka ya de a ni nsem ye hwehwe mu yi pa ke be ka se Yesu ni onifo nanso so enam se yebu anukumfo ewo bra we nifo ne de ato ntino ama akoye ade bi a abada ho menne ye kai sa ade no enti ya ye nta enhwese ye be kwasemu eyi na ma afodie no etumi akorde ese no minye echi no mesam de mani ehwe edwom no mu ma so abedwom asabe me no kase me na ho na Apam mu bedu ha no a edwa no koso nanso enkoso gidigidi sadia na efiri dwom na betu eno yawo a ene efie yi esa se wo ba edwom asisi eno a wo be hu se ye ton tomatoes wa ha ye ton nyadoa ye ton banchi ye ton bode sa no nyina kakra ka wo ha nanso adwedifo no kyeremu se bode boa ye din ebre ayi wemi nanse ensuo agye mfra kakra yi ebi o sunsun bebrera na ato ebu e ma nti se kakra o munye de abadwom no e ba sa nan boa ye din sa no so na banchi no so ensuo pete so no eno so de omu etu aba no anam se efa mofro fufuru anaze efa nsu fufuru ntino eno so akọ no numbia ma eno so dodo mo de aba no ekoba sa no na se wonu awe sen de beta twa so na apache nti Good Friday ni banchi ni fufuru de eno so akọwa asem fufuru a ewo ho efi wo ba nyadoa ene ntosi ne tutoto ni nya no a omo chi kakra kakra wa ha nanso so ne meto no ewo fom ne bo so asan ye dire kakra na wem se bi wo ho de nanso eno so mo so edi nti no aboadi mu no Apam betumi aka se eno so ekoso kakra kakra dwedifo no so ka ho asem na omo kire se sabi ya ye ko de imu ye na yan kaka ye ho na ebetumi aba se edwedie no efoma ekọ no aban emwa enyema huduo bi a betumi de abo akurafo na na etumi omo nye bi de aba na se ne moso mu nsuo tori omo etumi aye ho adwuma na be se ni nyina no eye mfusase ana se mfudie na omo de bakurum ansa no aba beto nti Apam betumi aka se sabi ya so amedwom ha ekoso de dwedie no ekoso kakra kakra wo ba akwantu wo nsem so de a enye gidigidi se na ano na ekopna nura no ni nyina wo fom a wo hwe a wo na wo tu kwan ekọ mmea ba no a Apam metumi aka se na de mu adu kakra te se de biko nwodum ha ya banche ne bode ehun so ehun akọ atwe kakra ya ibenya bi na nso bo ayedin ewo kumase suame enketem ha nso no aha eno kwa me wiredu na atwa mfoni no edi firi suame ne na afa nyina sade ade tote ne doma abo ape so ne niema hodo a
wɔn moto sabere ya Yesu ehuna mane na wɔkɔ akɔgye nyina enkwan yɛda so agyina mamrenum good Friday enti na ne good Friday kase yɛbɔ ɔhyewan kasa ane yɛde som wɔ Sompa 106.5 yɛ affiliate ne nyina so wanum afa wamo eto pete everywhere yesa so akodwamu bio ni nyina aye good Friday dwadie maame efuadu kaya mani boni wan kran pomponi matam ha sei watu amane no afri sakre ade asomye maame efua ma hey afishiapa upie hɔ no edwadie ekosei wamo to moduaba ana bayira ni akokɔ ana wamo yo me mamu nyina hanye efo nyina kwa e de ba circle na me abo akoro no anopa me dika kwa akra me kopie mu akwa wale park side ho e kone na mo ko hwehwe efie die ni se de amafo esi fa car no na car ni de se da nkɔ hyemhyem se oba circle no plan enkɔkɔ sesi na hanom ne nkɔkɔ car ne de na no wode pa no car sa me ha mani etu ye no na ebu 50 munina pai kwa ne bepono so se na 50 na no omoje so mo de kan account aye 60 o person ni do ba ni bi ka so simpatu ye ni efeni se ko fonte masem obi ankasa of course nipa na ba nipa na ko na o kaya no a ye de to ye Sompa 40 fo ni se ye mpanifo kwa aka che se that will be kwa na je sen ko ba ko ana se bepono so amane ha no nya baby na ene ni bi se omo kwani se na monti news ya be ya na ene ka no Sompa so se afi na nne mo kwadi ya be bi mo so ene dia don't worry mamu ha bo ko yedu ho no ma be pono so mprai so e de kete se ha ye de ko ese o he de me tawo ni kita me de me tawo se ko ni mu kan ma horo me na ase ne mamoto me na me ko mema ne de sho ye moto ye ne ye kon ti be bi e be da de omu ni problem kra omu baji hotel omu nji hotel omu si ko ne nipa ne de in fact omakone papa enna nipa kone ne so enipa no kwa na eko na ade toni di ensa da nkosirosir goso mu nyina sa ade toni di ombe kokoto no okuru mu hono omu ntimi nso wa ne ma mfa nkokuru ade toni ne mani nyina ekoso okwo bipo no so ento be nso bi kutare ne ma ne ntade 1 2 bi a ohye a obehye na obekoba se niane ene adodode gidigidi ne die ensa da eni omo ho na emom ka na omo foro na saka na omo pese omunyina be kokwu akwakotoa enijie no so enti no yanhwe sekre ho uduru ho no wo hu se red and black no edi ahim baby ebo so ane metonka wo so temenka aha we ye adepa wo temenka aha adepa na me se sekre ho no ukopie ho no tuntum ne kwakọ no edi ahim wo ho afa won sa amafo anu anuane si ekwanchan baabi ana anuane ni wo se me no ka sai de nipa ne ba omo nya duane kwa no mo hwe ka ni ne hia wo mo enti se ne ka na pai 30 na wo pai 50 kura wo de mi ka kwa koforo ka ni ne hia wo mo nya duane kwa mo ton kwa mo se dabi sa me die omo ka ni hia omo chen omo duane kura enna ye bisa no kwa na mo ye sure say na mo fo be pon so benye baabi ada efi se baabi obeda no na ye kan Sompa FM so say ye hotels ni guest house nyina mo so de be nye hokwa no mo hwe omunye du be pon so a wogina baabi ko tie baabi onye nso bi horo na so ba mo nye bi horo na moto bi horo ne hye ogu ha ono na ekoro no ti do be obeda ne de wonwene ho se de omu dwene ho pa ye kan ne fitia no pa ne de ka na kwa me ha mani kora ka free your plan has say aye second la be second eburu 50 mo yada se papa mami efuadu ka wa ma ne bo a wodi aso good Friday ekase e wo Sompa so yi enti no abusia ubetumi ahwe Facebook ne so eye Sompa 106.5 FM wodi abra na ba hwe sedi adehye pa gi wo mani e wo kwaw sedi paragliding etimi tu fa na nipa sensen so enye izo ade na efe enya samke 20 kwa wati bie eni mu pomu ne de eka ka ho ni na atwa gu Facebook ne so esase ya ne ya ho ya na misifo bebre wo ho no mu a de akwa no wo mu twa ade bra yan ene ya de tu Facebook ne so nto wati mi akọ bia hia ya Sompa 106.5 FM now so ebe hwe wa ma ne boy yewra mu ewo baby foforo nso yi
Bra sa Good Friday afanhye ebaye no na afanhye kese pa bi nso wo ho na Good Friday no Yesu be wu ye na kata ba akono so na yeguso a ye di Good Friday nyina no asem foforo ne asem hia sa bre uduru kuma se santimantem no na afa wonum se Ashanti Fest ekoso eno mu na afia kobi gese wo mo ekoye wo mo drum bi etuye ma obi abo ne nsem no na announcement Dr. Mo akohene bo wo ma no ho bai na mamefo nwura abosomtwe ene na afa Ebeneza owusu ansa wo ho nyame adomara kwa yenkobusa de ho nso ekro na wo mudi wura Good Friday mu ne mfaso a ekoso ententem eben ma hai Bejo so Apam Dadaa na sesie bosomtwe ne na afa sade Ashanti Fest ne koso no wo mudi Good Friday no na awuram ana asasa ne wo mudi nufa Midday and then da Ashanti Fest no we ba yi edesi wo se wo mudi ni pomponso kese e wa Asante manchema hwese enya asemketwa na baby potia sa da attraction kese ni wona agasa ene bosomtwe mantemo a eho ene side attraction na agasa e wo achese enya asemketwa na wo hwe se de wutie machi background ne sound na yekoso na kwamu na magina achese midi mkomo ya achese meto krafri wa ebe enya de se wo manfo bi no mu ha no wo mudi ejeja no kwasa se eni gye nyina ho na akwakwa sia achese enya asemketwa enei wo manfo bi no mu kumasi nyina no eni artist ni nyina bebre na no edo mani akire mu ho a eho na wo mu edi enigye kese na nkasa ekoso se Ashanti Fest no eni da pon kese a wo masase a wo mudi enigye ne echase afo mu afri wo chena na dechie akopem juoda achese enya asemketwa na wo hwe kwan ni mu a ya bobo pampim bebre wo a etie prefer se wo mu bo se de be ya bambo mu pa so metimi ayire pampi achese enya asemketwa enigye de bebre wo a manfo bi mu akwakokugo bebre achese ebi mo mu dari tom na so ebi mo wo mu so no wo mu ju o mani ade ba akokua asaya ni di sem e wo ho so se canopy walk nyina ya ade se wo mu di bi so so ba ho a chese enya asemketwa manfo no mu eju o mani pa etise se meka said akosia and after Apam Dadaa and the same look said and it's just a suggestion wo manfo bi mu bebre na free kumasi dia santimanta babia ekwo wa je send us to and manfo bi mu bibi to say ex commission mu nyina no e ya de so baba be pie mu ho and no ada and ye health screening e wa santimanta ba say wo manfo bi mu wo mu hwehwe ba pom so nyina no wo mu baba ye no central prisons a and nei wo mu dia ni die da bia kese no e de akwa gusu ho ate say enya asemketwa eti ye de ni die ti ate say enyume no so no ye be free mu ataba wo sa Ashanti Fest wo mu kwakọ de ni die ne enyema akwakọ wura akwakọ hye nyankopon no eho e na mu de kwakọ gu ate say Yesu ye kwakọ chine de na baba bo atene mu nyina na eho ye kwakọ ye na sa mrebu dua kwanto ni nyina so no wo mu so kwakọ to aso eti asemketwa wa ate Apam Dadaa mo kosoa na fo wani di akire na sa Ashanti Fest die de ye nyina akoma so na no mehunu sana wo mo ye eto enkese agidimo titru ne tete nnuane no na enese na nnuane no so sitie e wo afa ho medate so wo hwe wo mu aduane sem no e wo hase na enya asem ketwa kora o mu di aduane bebre na be pie mu hase e sa se Asante mantam ye aduane akodo ekuro kase ni ti no e ya de se wo mu di aduane akodo nyina no aba be pie mu ha se aduane o mu banku nyina e mu tuo fufuo abetie akwele ni anyoma nyina no e ya de se wo mu showcase wo ha enya asem ketwa e ti aduane de Pina no mu ye no wa chese akofa eni tisam e dia bre o manfo bi mu a o mu Asante mantam ase mo ma mfa won pem ha na fe yenko break yenko pe toza afi fufuo ana se koko ene afoforo e ka ho na yenwie nsamra o nchen bio enti no
abusia 21st clinic was the sciatica expert no the pace setter the sciatica originator the sciatica commandant me pacho entini na sound to ase no abusia eju dwinhwem eyo ya se ye du Friday say na nko ade de bia etwu se dwendwedwedwe no awase wo hwehwe ye kira kwan ne etu ase e de ma wo enkro beta ne nyina da me pacho ba bia ye bia yapono e de amaw eburu dunsia na enkra hase no tantra hera na about to be hu yen afenso temaso ya ne Roman asafo no ya wo machi pe kaswa obom kwan so ubehu yen kumasi yahwim oversee me pacho ehwa oversee ubehu yen ne Sompa FM na wa abrosan krona mu sunya ne so ye ne hospital first gate no na edinhwa ni mu tachiman enka ne GN bank dan ye no mu na di enhwa ni mu enkranza ye be children's park ye 21st clinic afita kwa opposite Roman stores takrade so efie kuma number 9 taxi station ho go so ubehu ya obuasi brekum 0540 311 0540 311 na 21st clinic and so and so na Electroland Ghana wamusi yankancho set wama bie wama puno mu ekankan tachimanfo mu amuwo ebuno east mantam ne mu no tachimanfo wama so wama dia ba mu pe entinu be wama awo backsword enchen hwanum eye Roman asafo no wama ne backsword ena di hwa ni mu eye tachimanfo entinu said ya mechira wachira kwan yi jemai adie bi ayusua nyina mahoade bia wo pe TV laptops wo pe fridge wo pe washing machine wo pe kettle wo pe blender papa ni bi ni nyina eye Electroland Ghana Limited for 0245 949 495 and 0245 949 945 na wanom so enyo so na Haxa mixture ene ne capsules eye osatanfo enono wo ho na bua no ehyehyew we bia obofuno ekwam de wa mane wudidi mi amane me pacho eye osa ene tete wo fo wa na wo fon na wakwa pe osatanfo yi ebi eye Haxa mixture ene ne capsules ene yakamfo ede amawo ba bia yeton edro bia ubenya edu papa yi bi atona de tu osa no ase me pacho betumi ni akasa e 0240 238 310 and 0203 822 855 na osatanfo address so wapebi ebusia ye atwuse anopa ne awi atwuse eye Leicester Company Limited and the years tooth brush and yes toothpaste e dia badwa so enti wuto brush na said yet na etimi wura udodomu yi kwana se etimi chichu ka trema na so fine afa udodomu nkawa ni nyina no yes toothbrush ene be yi na yes toothpaste no said ye ne da no etienti akwada pepe nipa abofra nkokora mere wanyina da wo bia epe enti ukọ adwa so a o so ope yes toothbrush any years toothpaste now so odi atwuse na aboawo afi na KJC Company Limited ekoba sempremo enono wase yanka twa dansie hu ne ma papa wo pebi atode ne bo ewa fom eye na KJC enadoa cement wo pa iron rod wo pe roofing sheet ade bia ye disi dan ye no eye na KJC Company Limited enkrobata no do so Kumase Accra ha yato apete kwai na woni ye enkonkodi kasubom ye twa ye ho aba na ye wi ayato so ewonsam foforo na ede na aya obayi a oda forma so ne yafunu mu emunumuni oh Mr. Entry also ya reya titi bi benfie bi na so ne yamu nyono da se me chew no ahodo amato a me hunu hwe a ebe ya nwanwa menyi ni se what also tamfo Haxa capsules any Haxa mixture yanum bom kotia also no bia ma no anom anka ne ho ato no dadaada also dro de eno ne Haxa capsules any Haxa mixture ankom ni nkyeremu also ye kura eto yafunu ene ensunu mu etuma wo yafunu ekeka wa wogire wo ho a enye also etumi ema wo ye cheko ebra wadidi awie so how eye also de a compare Haxa capsules any Haxa mixture nanum bom na ho ebeto pedudu atu a ko okanshi drug lane Kumasi Dani Herbal Takrade AA Mensa Anafre 02038228855 Apinfo abatan ya woma won mofra nofo ene mofra woni mfie dumienu enka ho Haxa capsules ene ne mixture also tamfo edie age adwadie nkratoyi atom
21st clinic a sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia ene na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mom ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo Tantra Hill runabout se wo free enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo frama saman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540311311 0540311311 na 21st clinic still wo me sciatica expert medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wosi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima nya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me ama sesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwa se mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush, Abusian Chamfa. Sawo pedudu 2 e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abedwaso, abeboye. Sompa TV, Emma Akituapa. Ho asem no nanso ye de yaka yemo akwaba na ye da wasen so te watwen yen Sompa 106.5 FM we Accra Facebook ho no de echi na ne yakobia no wonso hwebi na chema unu enya bi ntema yenkwa amano ne na fe yenye ne ntansa abiri ya Yesu kwa akosendua ne so no ye ni di ansa na wasen so na yenumu ammo medo ko US abrochimamu Ukraine Russia ntokwa no America wo mo chorofo penny US Secretary General of State Marco Rubio ene kasai waso we dia wo di free Trump aboboa no pe ene se America man penny Euro Donald Trump wone Putin wonu mahia e wo United Arab Emirates mekire babia arabofo ewo ewi a one Zelensky nsukoko hia a wo hwese asondwe betimi aba na still bra Putin akaso majama bibia kakra no afi ne wotototo pa ye de ko asopiti nom ne miamia hodo aka ene sese wo ma tworo de abase we de nsanchorofo mo mfa na mo ntompetiti ne sompafo mo na moka no kre na ewom no bia atibie santokwa na Russia ne Ukraine asesa abo aso no se wo mo ye twema mentwe a se tie bia ma abre wakora awai ne se hunti de mpanimfo no wo makasa sie se wo ma dwobre mra no wonu ye se wo mu nti a ene padanka bedenka ye gya wo mo nko ankosi se beti se ta ne no eba ne sa de ne ho beka no na aka na fe asem edina asamko ente sa yese ntokwade ndi ahya ase okurotia no na nkampata den so ahya ase okurotia edihia no na nso de mpanimfo abo Europe aman yaka abibrem won mo ka ni nyina no ebewie no na ekama yese ye de ntokwa no kura yesa akosare sane aman a wo mo nka ho ene nti wo friends entrofo na yeho krevoko koden ne media no wotwaye na woto bi ema na esompa no wo chese baabi ade ne keka kono gise ye gya chiredie ne gya ma wo mo ako ayesa ntokwasi na apata wo mo sementi ase ugya no wo mo ko ade na ho den besa no na fe wahya ase ebo abubuo na ne asem de na asemko enti kasasia wo mo no wo makasasie nyina no wo no mantie dia ye gya wo mo se wo mo nko enti no abusia Facebook messages no one more wa mutimi be share yen Sompa 106.5 FM wa
wanom ade wa madwenkyere eto ho no yede esomwo na we every Starboy say watching you live and clear at Ahafo Imem Airport, Sompa FM News, no size. Greetings to Honorable Haruna Mohammed, MP for Ahafo North, Yasma Newmont, Ghana, Kenya say, and my lovely father, no joke. When so Starboy dia wade ba ye no. Or hinena na message bi or say happy Good Friday to everyone. Yada se papa. Nana Owu Ahene Echampo, happy Good Friday Kasiyebo is live at Takwa and its surroundings. Into we was a Vi 101.1 FM. Or no so Edia, okay, I feel a mahuni pakro. Nedia or deba or Ahene Champo, no. And that some patakwa. And no Nana Yansu said watching you live from Mamponten. Asante Mansamo and also Edia no nti wa wode wode ye ba ye a yentumi aka na no na wurawuram anti ye hu enti ni die ye hu ye no e na yenso ya kenkan na kama e de asomu ye nyina ye so na Good Friday kase ye boprem to brade a ye de somu free Sompa 106.5 FM no ye muni ko bu sei epon ye boso me pepe enso nenne ye share Sompa kase ase eno na ayese obi mfie aduanan no na enyaba ne sei a ewo se yedidi na ye nomo na yedware ye Christ abria Kristo wo na wodi bibia kure nti ye wura danketua mu no na ekoye se ye fufu nkwan se eye metemene ye resa nso a eno nso ye kwa resa nti ne se wudi wa woda ene ye wone Sompa kase ye sha se boso me pepe ne edie ene ne Good Friday so ehia na mom afi no waso wafidi a ene ye bofa baabia te semframa Good Friday no eho ama ne bo ye kokwawu ekoje de ekoso ho nyina